Kwawu Nkwatia no ewo appointment Nana Agyeiwaa Koree na oye Kwawu Nkwatia bahema odani nani ehwe ban na ne saso ayiyo no akoso de twato amahemfo wo Nkwatia aseboso muso bebosom dwengu dawru atomomafo bra afi eya abato afi One mom Kwawu Nkwatia edi ye hihye so de ma wo bahema Nana Agyeiwaa Koree na mpanyimfo wo ho no mahwebo se obo ho modin ahwe no de bahema fofresi so ye nya de se bibia betumi asikwan ne senti odi adesera to kromafo ne nyina ne mu so wo munya botoyem na wontwen wo mokopem se ombetimi nya obi a obetimi aye bahema e wo kro ne mu abroachia mekisi to asechi eni Adom Kasie twetwenkomo no nsem bia wo kan ye e de fo bahema no ho eni Nkwatia mane Ghana man say eye ohene ana ohima akọ ne krechi a yesi nanam beta ntoboase ene adehwehwe obepro ho koye bibi ntemu a wanhwe ane de ebeto ye mmiri bi atwam na bi asi edi ntoboase mu ora egidi se ne atibia ebenya obi a obesi nanam a owonwuado owotema emane man ne kroma na mpani so no yenyade enisi a ne ho beye ndikama ye sane ye gya ye wuraba eti wabedi ade ache me kanimani a enfie aduasane a kire de wabedi ade enwachi na na hia tutu obrempon ya wono eye ohene e Kwawu aduamoa esoso de to asose kwati aman enim se ombie nyina nya baako yenta Nana boama ayiripe echi sane ebeye na be man koso aba kwati aman ade kwa mam yenim samsam ebaaye nanso sese a hwemu a Nana yiripe boama atenase timesra kwati ade hye ofani afanyina munyina nkambom na mun kana na yiripe boama chi na yensiesie kwati akro na kwati anya meye krabehye afa medebeto investors ani ahwo won investment bi a person de ba kwa mamu ni kwati amamu betimi aba begidi sa mmiri bi atwam no na esan manso ni ade wo honti investors ama na se de asumudwe aba kwati amamu timisra investors sa mombra na maboa ni achichire kwa man kwati amani be man